Titititi obi kyerɛ yɛkɔ so a yɛwɔ ha sei. Deɛ ɛkɔ so no a na yɛde brɛ mo. Ɛyɛ yɛn nananom anibere aba paa ɛwɔ Asanteman mu ha sei. Na yɛnyɛ yɛn nanafoɔ nso wɔ ha sei. Wɔn nso wɔn pɛ biribi kakra de aka kɔma no. Na yɛpɛ sɛ yɛne wɔn twetwe kɔma kakra ɛfa deɛ ɛkɔ so wɔ ha sei. Nana, Ɔdaroma, na apɔmu te sɛn? Nyame adom bɔkɔɔ. Ɛɛ, wose bɔkɔɔ, but menim sɛ ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Wode mɛmɛrefrɛ aka bɔkɔɔ. Ɛɛ, efisɛ mo ani abere paa. Anibere de aba paa because Asanteman nyinaa na yɛ maame na afiri ato. Na ɛnyɛ yɛka Asanteman a, ɛyɛ ɛfiri Asante, Ɛbono, Ahafo, Ɛbono East ne nyinaa ka ho na ɛyɛ Asante. Nti ɛnɛ yɛn nyinaa ani abere. Ɛnyɛ adeɛ ɛtra kɔ Eastern Region ne Volta nyinaa ɛyɛ Asanteman ɛnɔ. Yɛn nyinaa yɛn ani abere nɛ. Yɛn ani abere paa because yɛ maame a ɔno na yɛn nyinaa no nufu ano ɔno ɛnɛ nɛ. Yɛdi nna awɔtwe dɛn? Na ɛ ɛ yɛda ase. Na mpakyɛ wo dɛ yɛ da ho adi kyerɛ yɛ ahwɛfoɔ no, wɔn hwɛ wo, wo ho da ho adi kyerɛ wɔn. Yɛfrɛ me Nana Ntibu Ama Katakyie. Me ne Kyekyere hene ɛwɔ Kronom. Ɛwɔ hefa? Ɛwɔ Kronom, ne Kyekyere. Okay. Ɛhɛn, ɛwɔ Kronom. Nti ɛnɛ ɛnɛ yɛba ha a, yɛ ma yɛ nana, me dɛ me nana prɛko pɛ. Ɛno nti na ɛnɛ yɛwɔ ha. Nana awerɛho paa o sɛ ɛ asɛm a ato Asanteman nanso ayɛ sɛ atoatoa so ara na aba manhyia. Ano yɛ ayɛ den. Ah, deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛɛ adeɛ a ɛwɔ hɔ sɛ ɛwɔ sɛ nipa etwa prɛko sɛ uwu na yɛn nana deɛ yɛnim sɛ nka ne ho ɔden sɛ nka ɔbɛkyɛ ama yɛn because ɔyɛ obi a kyɛ sɛ ɔpɛ obiara asɛm ɔdɔ nipa biara sɛ ɔte sɛn sɛ ɔte sɛn wokɔ ne hɔ a wokɔ ne hɔ na wɔde asɛm bi akɔto n'anim a ɔbɛhwɛ na waboa asiesie ama kama nti ɛnɛ deɛ yɛni abere paa ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Yɛ nana a wato yi deɛ na wode kae no paa wadaroma. Deɛ mede kae no sɛ me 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 nana yɛfɛ no Kwame nti sɛ mempere deɛ sa ɔhɛ na n'afɛ kɔ bi sɛ wampem na ɔne na anwo da sɛ mempere deɛ sa ɔne ne wo kura na nka ɔne ne wo Otumfoɔ a ɔte akonnwa so yi, ɛ, ɛyɛ Kwapra. Ɛhɔ na me nana no na odi odi ne dwuma a na ɔyɛ bosomfoɔ wɔ hɔ a ɔware n'afie kɔ bi. Eti nana ama nana ama Konadu a wawu ɔtɔ so mmiɛnsa a wafiri mu yi, Kwapra ɔbɛtena hɔ bi a na yɛ me nana mo ne me maame no nyinaa anim no sɛ ɔtena Kwapra nti ɔnim yɛn. Eti me mehu no sɛ me nana prɛko pɛ ɛna afiri atɔ. Ɛyɛ o na wayɛ adeɛ pa sɛ ɛnɛ wɔde mo animuonyam ɛbɛtaa yɛn nana akyi na Ɛɛ, yɛn nana, ne wowɔ ne ho asɛm ketewa bi a wobɛtumi aka sɛ ɔte ase no wobɛtumi aka ma wɔn ahwɛ a, wei deɛ adanseɛ no. Adanseɛ bɛtumi aka fa me nana ho nyinaa ho sɛ ɔyɛ obi a ɔdwo, ɔmpere ne ho nkasa. Sɛ asɛm ba a na ɔmpere ne ho nkasa, obiara kasa wie na ɔde ato hɔ. Ana ɔboa nipa, ɔyɛ adɔyɛ, ɔdwene nipa ho. Sɛ nipa kɔ ahokyere mu ɔboa no. Nti yɛn nana deɛ, menim deɛ ɔbɛba deɛ, ɛnso yɛnnya no so da. Kyerɛ sɛ ɛha yɛ ɛyɛ yɛ ya sɛ ɔkɔ nka ɔte hɔ a nka yɛpɛ. Na adanse a bɛdi afa ne ho nyinaa ne sɛ yɛn nana no yɛnhu ne so nipa papa da. Na mɛkɔ na mɛkɔ do ɔtɔ so mmiɛnsa yɛnhu ne so nipa papa da. Ɔyɛ nipa papa paa ma Asanteman. Ɛnyɛ Kumasi nko Asanteman ankasa. Saa na ɛteɛ. Ɛ deɛ ɔka yɛ ɛnyɛ mmoawa because sɛdeɛ wohwɛ nipa bɔ dom anyɛ asɛm ketewa o. Sɛdeɛ yɛn nana ɛka yi yɛbɔ mpaeɛ sɛ yɛbɛnya deɛ ɔno nso dɔ ne mma ɛyɛ Asanteman no sɛ ɔno ara na wɔn nso abɛtena so ama yɛn because sisi a yɛn ani abrɛ awerɛhoɔ na aka yɛn yɛn ni agorɔ wɔ ha ɛɛ nana yɛda ase sɛ wɔn ahwehwɛ kɔbɔ mmerɛ pɛ yɛbɛma mo aso yɛn yɛyɛ nana baako wɔ ha nana pia ɔdawuroma ɛɛ nana. Ka kakra ma yɛn na da ho adi ansa. Ɔkyɛw otumfoɔ bɛnkɔ bonkum hene ni. Ei! Na ɔsa wansa hema hene ne bonkum hene ni. Pia! Ah, na me baeɛ na mesɛ asante hema deɛ nti na me baeɛ. Meba m'ani abere paa meyɛ kuni. Meyɛ kuni. Sɛ wansa na sɛ sɛ ɛmu deɛ ase yɛ adi o. Ɛɛ yɛsrɛ w'adaworoma, deɛ na wobɛtumi de ato dwa ama yɛahwɛfoɔ ɔmo hwɛ wo ɛfa na yɛ nana Asante hema a watɔ yi, deɛ na wɔka fa ne ho? Deɛ mɛtumi de ato dwa ama Asantefoɔ aso ate sɛ wɔn nyinaa mɛnyɛ nkabɔmu na ɛnya koyɛ, kɔ Asante yɛ nkabɔmu, ɛti na Asante asɛm si a yɛsi nkonnwa ne yɛatra ase ne yɛaka, ɛno ne Asante. Ɛsɛ yɛaka abom. Yɛaka abom, ɛti Me meyɛ kuni nti me deɛ ne Asante Hemaa nti me ba m'ani abere paa nɛ medi abese no. Na ɛ ɛ nana wadaroma obiara wɔ yɛ nana a watɔ yi ebi sɛ ɔyɛ adɔyɛ ebi sɛ ɔ afutuo ebi sɛ ɔ ɔ ɔdwo ebi sɛ ɔpɛ nipa nana woso deɛ na wowɔ ka ɛfa yɛ nana a watɔ yi. Ɛ nana deɛ mewɔ ka fa ne ho sɛ ɔte ase no na ɔpɛ koyɛ. Because sɛ woanyɛ baako a, wokɔ no hɔ a ɔbɛpam wo. Ɔno ne ɔpɛ koyɛ ɔka nkabɔ mu. Ɔpɛ sɛ yɛn nyinaa nyɛ baako nti wokɔ no bɔ afotuo ma yɛ paa. Yɛba sɛ ɔtu yɛ fo. Ɔsɛ akonnwa deɛ ɛnyɛ akikiki yɛdi akonnwa o. Ɛyɛ abotrɛ abotrɛ ntoboa sɛ yɛdi akonnwa. Nti ɔkyeɛ nkonwadie na mu nkonwadie mu. Na wohu sɛ wonam akonwadie mu a yɛmmɔ dua, yɛmmɔ korɔno, yɛne obi nko ntɔkwa, yɛmmɔ obi. Nti yɛpɛ koroyɛ. Ɛne nteaseɛ ka bɔ mu ɛne nana tutumfoɔ nti na mete ya no. Yɛda ase ɛsɛ mo deɛ ɛmene pem no ɛbɛba yɛde mo bɛhwehwe hɔ ɛsɛ deɛ yɛsɛ anibere aba ɛɛ yɛgu so a ato abese nana ɔda roma nanso kakaka ma yɛn ɛna na asate ma wɔn nate wosu wonim ne paa o na wɛdɛ bobo. Yɛ wɔn tu fia ha me papa ne me papa meyɛ ɔhene ba me papa ne otumfoɔ adwa ayɛ hene. Ee. Tumi deɛ yɛ wɔn tu fia ha sei. Ayɛ den ɛnyɛ asɛm ketewa ɔno deɛ ɛgye sɛ ɔno yɛwɔ no to yɛ nana no aso nana odi no ankasa bɔ odi no. Yɛde Kwame Poku ɔhene ba Kwame Poku tumi deɛ yɛ wɔn tu fia ha. Ɛɛ ɛsɛ sɛ wohwɛ a Opoku edi Opoku Agyeman wɔ sɛɛ sɛɛ di no wote a a na wapono akyi kakra na wote ne din na ɔbɔ no ayɛ sɛ yɛ nana hema a sɛbe watɔ yi wɔne no ɛkɔ nakra na nana ɔdaworo yɛ nana deɛ na wode kae no. Deɛ mede kae no sɛ yɛyɛ susua nyinaa yɛkɔ no hɔ yɛkɔ no hɔ na apanyini yɛabɔ o wɔsɛ ɛho aba ɛne ɔsɔn na wɔsɔ ma deɛ ɔpɛ biara wɔyi ma yɛ ebi koraa ɔbɛtena akonnwa so koraa na mekɔ no hɔ. Mekɔ no hɔ a mesɛ nana yaba ɛ ɛwɔ mmra mekɔfa me me baage mmerɛ me ɔyɛ ɔne ɔde nya de to ne srɛ so a ɔso ma deɛ ɔpɛ bia ɔtumi yi de ma wo nti nana deɛ ne wɔ no ayɛ meya paa. Ɛsɛ ɛsɛ ɔyɛ obi a ɔnyɛ yiyi mu. Ɔnyɛ yiyi mu. Ɔka sɛ ɔtumi yi. Wonya kwan koraa kwan hɔ nko ara deɛ a ei me nana waba. Ɛ akɔsi mo ɛ mofa me baage mmerɛ me ɔne ɔsan ne bɔ so ma sika bi ɔpɛ biara oyi koraa wɔn kan oyi a na ɔde ahyɛ wɔn nsam. Ti ne na ne wɔ deɛ aha me paapapapapa aha me. Ɛ ɛ yɛ yɛ ma yɛ nyinaa ho yakɔ yakɔ agya adeɛ aba yi yɛsi owo ekura deɛ a nkwa tumi nye ɛ yɛnim sɛ sɛ nka wotumi gye a deɛ woka yi deɛ nka nyɛ asɛm ketewa. A nka mɛgye ma agyeɛ dɛdɛdɛdɛ nso owo ekura deɛ a nkwa ntumi nye yɛde sika sika bi a wɔde bɛfa mu biara no owu a na ekura n'adeɛ mu woyɛ dɛn kura ɛnyɛ yie nti nyɛ deɛ pɛ na aba. Yɛate ne yɛahwɛfo yɛda ase sɛ wɔnya mmerɛ na mo ne atwetwe kɔbɔ pon. Yɛkɔ so a yɛnam. Yɛn nanafo ɔmo wɔ ha sei. Ei, mpanyinfoɔ wɔ ha. Na sɛ mo nyinaa nanafoɔ, mo so bɛka bi. Yɛbɛbusa mo. Ɛhɛn. Ɛɛ nanafoɔ no so wɔ ha, ɔmo bɛka bi. Nananom, Badaroma, mo din. Yɛfrɛ me Nana Yaw Boakye Agyeman. Ɛhɛn, Agyeman no bi na ɛdin a mebɔ wɔ yɛn no ebi na ɛba no Agyeman, Opoku, ɛɛ ɔsɛe ne saa edin no. Asateman wo ba na sɛ wote saa edin no a, wokɔ Ahafo, Asate, baabi a wote saa edin no a na wahwɛ yie kakra. Nana Wadaroma, wobɛda ho adi, woyɛ woyɛ hwan na wofiri he, wote he? Mefiri Asante Asaman, Asuofi Asaman. Meyɛ Gyaase dehyeɛ prɛko pɛ. Ah, asɛm a meka na ɛda hɔ yi. Gyaase hene, ɔsɛ ɔyɛ dehyeɛ prɛko pɛ. Asɛm a meka na ɛda hɔ no o. Nana Wadaroma, wotee sɛ yɛ nana ɛɛ eh, sɛbe watɔ no, ɛdeɛ na wofa, sɛ na wofaa no? Nyame anim nokorɛ ni, meteeɛ no, ɛyɛɛ me ya yie. Esiane sɛ yɛhwɛ sɛdeɛ yɛn aberewa te a, sɛdeɛ ɔsi teɛ, n'abadaeɛ a ɔwɔ a, ɛyɛ me ya. Because Asantema yɛahwere ade. Yɛahwere ade. Yɛahwere ade paa. Eh, yɛda ase sɛ eh, wo ne atwe kɔmɔ. Ɛnim sɛ eh, yɛ Nyankopɔn wɔrekyere mo werɛ. Sɛdeɛ woka yi deɛ, ɛnim sɛ wofiri ahemfie prɛko pɛ. Na yɛn nua ɔno so, ei, aso yi, dabi, eh, ka biribi kakra, sɛ yɛ nana. Dabi, wode bɔ wo din ahwɛfo hwɛ wo. Wo din no yɛ sɛn? Ɛfrɛ me Nana Poku, Poku Adwo. Nti deɛ dodoɔ no ara na mɛbrɛ aka no. Ɛsɛ yɛte sɛ aberanteɛ ɛda fam no, ɔtɔɔ fam no, sɛbi yɛgye yɛn ho a na ngye. Bae, deɛ Nyame pɛ na ɔyɛ. Nti no agya, ɛnɛ na ɛyɛ na ɛyɛ a, sɛ yɛahyia agya ne na ɔtwe da na ɛsɛ agya nanafoɔ yɛba na agya yɛbɛtae yɛ nana akyi. Mo ayɛ adeɛ, Nyame hyira mo. Piaw, eti ɛɛ nananom. Yɛgu so a yɛwɔ ha sei. Yɛbɔ kɔma kakra. Yɛn nananom ɛ nana yɛhwɛ hyɛ ha sei. Ɔda Roma. Ei! Yee asɛm yɛ abo. Baabi a yɛpɛ no ano yɛ de ama yɛn. Tete obi kyerɛfoɔ. Nana ɔda Roma da ho deɛ. Yoo, yɛfrɛ me Bafo Setutu. Santehene Santehema brɛni ɛne me. Megye Santehene ne Santehema taataa. Na Santehema ɛne yɛn ani abere. Ɛne wohu tuntum ne kɔkɔɔ a kyerɛ sɛ Asantema yɛn ani abere yie paa. Yɛnni agorɔ wɔ ha. Deɛ ɛdi kan mɛsrɛ adɔfoɔ ɛfiri nkwadaa so kɔka mpanimfoɔ so mmaa ne mmarima Obiara som sɛnea wɔsom kama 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 kama. Asekyerɛ ne sɛ obi wɔ Asante ma atwa n'ani ahwɛ dan na n'adwene nyinaa ne sɛ ɔbɛnom nsa bɛyɛ nneɛma bi a ɛmfata wɔ ha. Yɛmpɛ saa de no. Asante ma no ɔpɛ asomdwoe firi sɛ ɔyɛ Kristoni mapa. Enti na anytime biara no wokɔ ne nkyɛn a wɔtu wɔ fu na ɔde anyame asɛm aka akyerɛ wo. Enti ɛmpɛ sɛ Santee ma atwa n'ani ahwɛ dan na ɛyɛ dapɛn baako a yɛdi nna awɔtwe dan. Yɛbɛte asɛm bɔne biara wɔ akyire. Nnipa no bebree aba ha a etuo hyehyɛ wɔn ho, sekan hyehyɛ wɔn ho. Yɛmmɛko, yɛmmɛdi mbiribiragorɔ. Ɛyɛ anibere da, yɛresu. Enti yɛnhia basabasa ne nkekawa biara wɔ yei ase. Deɛ yɛpɛ ne sɛ Nyankopɔn bɛboa yɛn na yɛde naawɔtwe da no bɛkɔ awieɛ na obiara ho anka na yɛde aseda ma Otwedeampo Nyame ɛwɔ Santehene ne Santehemmaa din mu nti. Wɔtwa n'ani ahwɛ da nso ɔda so te ase. Ne sunsum wɔ ha. Yɛte ha ne nnɛte ha ti deɛ wɔnim. Enti wɔmpɛ basabasa. Wɔte ase no ne obi kora ko a wɔte hɔ a na ne yam hyehye no, wɔsi gyae. Sɛ odi bem o, sɛ odi fɔ, ɔsi gyae. Enti yɛsrɛ mo sɛ, adɔfo a aba ha no, yɛsrɛ mo, deɛ ɔde sekan baeɛ, ɔmfa nkɔ baabi a ɔde ba, ɔde firi baeɛ. Deɛ ɔde tuo baeɛ, ɔmfa nkɔ. Yɛmmɛko, aha nyɛ Congo, na yɛabɛko, aha nyɛ Liberia. Ɛyɛ yɛn ani na abere ne yɛyɛ ayie. Yɛsrɛ adɔfoɔ, ne obiara mmoa, ne yɛnsu, yɛmfa dusuo ngu fam, nya maame no kwa sɛdeɛ amammerɛ ne amammerɛ teɛ. Me santen ma masom na afei kɔbi saa mpem na ɔnya ne baabi kɔ ne ba panin na da fam yi sɛnea na afei kɔbi ɛsom yɛ no wɔsom akora panin wɔsom obi biara a ɔwɔ wiase ne asantema ne Ghana man mu saa na ne ba Nana Amakwa do so bɛyɛɛyɛ wɔansesa biribiara amanneɛ kwa so ano ɛnam ɛtia no Nana afei kɔbi taa nte bɔne na ne ba Kwadu yɛ ano yɛbɛte bɔne yɛkye kukuranti bi Yɛsrɛ adɔfoɔ, yɛresu, mommɛgya me yɛn yɛresu, yɛmpɛ bɔne. Ne mɛsrɛ adɔfoɔ, obi kɔgyina baabi yɛ yɛsi nsate bɛwu yɛdi yɛnte saa. Ɛyɛ aniberɛ na aba, aniberɛ ba a ɛwɔ deɛ obiara sɛ deɛ ɔsi ka no. Nanso wobɔ piri ho a, wɔhu sɛ ɛnte saa. Asomdwoe kwa so nko ara ne yɛsrɛ mo. Yɛda ase paa nana na wadaroma ɛɛ sɛnea wosi bi ka no yi ɛyɛ afotuo na nana ɛde ma ɛɛ mo a mo ba fidua yi mu yɛn pɛ basabasa bi wɔ ha o yɛde ka ka kyerɛ mo ahobanbɔ no so yɛ tight abrafoɔ no wɔ ha ɛɛ polisifoɔ wɔ ha.